Yɛda ahwɛfoɔ nyinaa ase. Aha yɛ Bangre Katagye TV on YouTube and TikTok. Ɛnɛ da yɛnante anante yɛɛ. Program ato ne din Nananom Mmerɛ ɛna yɛabɛhyia Nana Yaw a ɔwɔ Agona. A yɛne bɛtwetwe nkɔmmɔ. Deɛ ɛwɔ tumi mu, deɛ ɛwɔ suman mu, deɛ ɛwɔ sunsum mu a sɛdeɛ ahinta no. Ɛno nti na nnɛ yɛabaa yɛne Nana Yaw a ɔwɔ Agona ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ. Mosomfo a me ne wodi nkɔfrɛ me Ɔtaforo Gya Kwame Owusu Abanaba. Me ne Nana Yaw ɛna wɔ ha. Kɔmfoɔ yɛ ampakyɛ wo ho yɛ. Biribiara yɛ bɔkɔɔ deɛ. Yɛbɛda Nyame mu ase. Sɛ berɛ a yɛduru ha yɛne Nana Yaw na aduru na akɔmfoɔ Yaw a ɔwɔ Agona. Nana mpakyɛ wo efie te sɛ. Yɛda nananom ase. Nana na yɛbaa ha ɛnyɛ bɔne. Yɛde yɛate wo din. Yɛde ne nam a yɛate wo din. De wɔyɛ adeɛ, de wɔabɛn, de wɔ biribiara yɛmanfoɔ di wɔ ha danse nti na nnɛ yɛbɛbu dade Nana. Ɛdeɛ paa no wo ahintasɛm amanfoɔ bɔ oni saa. Ahintasɛm nyinaa ne sɛ na misua bɛyɛ mfie dunum ni. Okay. Ɛna bosoma su a ɛfrɛ no asufiri. Ɛde kaa me. Na mete exam speaker ho a saa mmerɛ na mewɔ JHS1. Okay. De mu hia ne sɛ mefi wura mu ba sile ayɛ me ho. Ɛna ombisa bosom no ɛkwan so. Ɛna ɔsɛ ɔdɔ me. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔde me yɛ adwuma. Ɛyɛ me nana bi a na ɛfɛ no kwadwo no maako. Okay. Wɔna na ɛsɔn nsuo no. Ti wodi wuye no, mfie bebree akyi. Ɛna suo no so hu me. Ɛna ɔde wale me. Ɛni tira dɔm, ni dɔm ba me nkyɛn, dɔm bɛyɛ adwuma. Ɛni ntɛm ahintasɛm ano no. Nokoredie ɛne abosom adwuma pa ɔmo yɛ ma adɔm nti. Ɛna adwuma ba. Ɛna ma me bi ateni. Nti ekyire ma wo de obedi adeɛ na wankɔpere efi adeɛ a ɛwɔ fie a ekyire aka ho. Yɛbɛda ahwɛfoɔ nyinaa ase. Nana sɛbe ɛnɛ amane na nante nti ɛdeɛ na obi boa no ho sɛ wɔba wɔ hɔ a ɛdeɛ paa na wɔbɛpɛ ana ɛdeɛ na wɔhwɛ n'anim sɛ wɔba ne haw nyina ne ho bɛtɔ no. Yo mɛda wase minia. Sɛ oba asufiri fie ɛne ne mma tegale atiamframa kwakumuosi kramo sedu ɛne kramo adams fie a didi sɛ oba asufiri ne ne mma no ɔmbɛyɛ ama wo. Di ɔmbɛyɛ ama wo no sɛ akwantuo watu kwan. Okay. Wo nkrata asɛm nyɛ. Okay. Wonya adwuma nyɛ wo hɔ. Sɛ obi a wotwa. Okay. Ɛdamfo obi a wopa awale. Obi a sika asɛm ayɛ basa. Okay. Obi a wonya adwuma nyɛ. Adwuma bebree na me fie hanom abosom ne yɛ. Nananom yɛwɔ abosom bebree, yɛwɔ asuo bebree, wɔ ntubosom bebree. Nananom sɛbe, nananom bɛn na ɛde agu fie a na wa azesi a sɛ ka sɛ abosom na ɛde. Ɛdeɛ ne deɛ na wokɔm sɛ deɛ bɛ betumi hu sɛ aha deɛ me ba ma ba fie. Me kɔm asufiri. Okay. Kanofiri. Me san kɔm tegale. Okay. Me kɔm kramo adams. Me kɔm mosi, me kɔm abohwim. Okay. Ɛna me kɔm ɔmo. Nananom na yɛwɔ haw bebree wɔ abrabɔ mu a obinom wɔ hɔ a wɔsɛ yɛde frade bi sunsum ma ware bu hɔ sɛ yɛ adwuma ɔm nyɛ yie bi wɔ hɔ a wɔpɛ na montuo bi a wɔ abrabɔ mu ɔmo nyina mo mmra na ho assurance ne sɛ wɔba adeɛ na wɔmfa mmra. Minia dase sɛdeɛ wɔka no oba me Nana Yaw masɔne so a de hia ne sɛ wo snap akotoa baako. Okay. Ɛna ade bɛba ɛne sika efiri wakoma mu na wo de aba ato so na de afrɛ abosom na ma na de ha obi a no mo ahwehwɛ so mbetimi ayɛ ama wa ombɛka kyerɛ so ombɛyɛ ama na me fie aso de adwuma bi ani hɔ so a wo de bɛdan abosom na ɔnyɛ ma. Na pa kyerɛ sɛ de ebinom yɛ sɛ yɛbɔboɔ kakraka bi na yɛabɔ bi sɛ agye sɛ wode wei ba deɛ wo deɛ wonka ho na no sɛ bi a wonsa baako ɛne deɛ firi wo a wakoma mu sɛ yɛmfiri so ma wo no ɛne ɛyɛ ma wo na yɛbɛda wase sɛ yɛtwe nsa frɛ waba na yɛka ho asɛm sɛsi a ha yɛ Bangre Katagye TV wo a wotie bi Amosomfo Kwame Owusu Abanaba na mete ya me Nana ɛdi nkɔm Nana sɛsi ya sɛbe yɛabrabɔ a yɛba akɔyɛ sikasɛm akɔyɛ abrabɔsɛm akɔkuruhwi aseɛ ne ayi a yɛba sɛbe yɛma mu a yɛsi so abrabɔ a yɛbɔ nyinaa yɛhia mmoa na nkobi atenten yɛ sunsum mu nsɛm deɛ mu na menim ɛni sɛ obi sɛ wo baabi sɛbe wɔn deɛ wɔnya ne ho wɔn deɛ obibi yɛba sunsum mu no obetuma ba abɛpɛ akitae bi. Minia ewi ase o bɔ bra na woni deɛ bɔ ho ban wɔ wabrabɔ mu a o brɛ gu kwa. Okay. Sɛbe yɛsi bibi ni abɔnten a kɛka sɛ da yɛ ntutu. Sanity Nana. Nipa bi a wo wiase bi ohia ho banbɔ.
sɛ wote sɛ den wonya ho bambɔ eti sɛ wɔyɛ yie sɛ wonyɛ yie ɛwɔ sɛ wopɛ baabi a sunsum wɔ na akɔbɔ ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ abrabɔ no a wobɔ no sɛbi bayie bi anaasɛ sunsumbɔni bi ntumi haw okay nana why are they yɛn kɔnfoɔ yaw ɛna edi nkɔmɔ kɔnfoɔ yaw agona sɛdeɛ wɔka no wɔ haw biara sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛfrɛ no wɔ haw a ɛwɔ abrabom sɛ wɔ sunsum mu sɛ wɔ nika soɔ no fabra no na ɔnhwehwɛ mu ne yɛnhu ɛde yɛbɛsie nana sɛbe nkɔm yɛ bɛyɛ mfie ni mfie du num ɛna na onya akɔla wɔ agoro nim dabi yɛda ase paa nana kɔm yɛ akyɛ ɛnyɛ nnɛ ɛna ɔbɛkɔm na bi akɔyi obi suria na bebe nana ansa na yɛbɛkɔ masɛm bisa etwa toɔs no nana wasɔne ɛsomaba ha sɛbɛ na yɛansa na yɛne obi bɛdi nkɔmmɔ ansa na yɛbɛfa obi adi abɛyɛ tv kakraka wees no yɛma yɛbɛhu deɛ wɔwɔ yɛba yɛho dɔm ne amanfoɔ a ɛba ha ɛdeɛ na abɛka akyerɛ amanfoɔ bi a ɔmo deɛ ɔmo nsusu yɛ nyinaa ne sɛ sɛbe nka ade akɔm nyɛ ɛnti sɛbe ɔno deɛ asɛ yɛne fie watwe ne ho afiri abosom a ɛwɔ hɔ ɛkɔ asɔre ɛmmerɛ ko a sɛbe nka sunsum no biribi wɔ hɔ abambɔ bi sɛ deɛ wɔka sɛ wobɛhia obi a ɔbɛtaa w'akyi ɛdeɛ na ɔmka kyerɛ tete akɔm no gyidi da so wɔ hɔ gyidi wɔ hɔ paa na kyerɛ mu gyidi wɔ hɔ ne sɛ sɛbe nnɛ yɛ a ɛwɔ yi wontumi mfa nikan ɛnyɛ biribiara okay obi wɔ hɔ a wɔse tete no mabɛte sɛ me nanam ɛkɔgye ebosom ba fie ɛnɛ wɔn atoto n'ase saa bosom no obetumi adi wunya nya obedi wuni sɛ ɛnya anka wo nana no wankɔgye ama fie sɛ ɛmmɔ mo ho ban sɛbi yɛn na nipa no ɛne ama abosom ebi wo efie ɔmo ha yɛ ha ɔmo ha yɛ ne sɛ wobɛto yɛ wɔsɛ me nana yi na japade odi gya yɛ ɛnyɛ etimi etu agu na makɔ som fufuro wo nana no wonim deɛ yɛ eni tira ɔkɔfa baa yɛ sɛ ɛmmɔ mo ho ban na ɛnyɛ mo adwuma ma mo eti obi a wonim sɛ sunsum wɔ ofie no wato na atwene no tumirika na kofa no na obesan aye wuye ye dwuma bebree mrantie yesisu a ene abusuam nsensem bebree sisi mu bebree bi a ona na bi kofa aginaye bae osi ginaye enye meto atwene e ba sa aginaye no so obehaw eti ade se utu anamo ekọ baabi e me ye kire wo se ade esi e na wo ya eti haw se me na na ya metu yi oba na se efiri sunsum no seti gali wo se kwaku mo si wo se abuhwimo be kire wo se sei ni na ɛwɔ hɔ na wakɔyɛ wo ya wo sumdue so ho beto nana waya adeɛ sɛde nana ɛka no sɛbe ɛnyɛ sɛ wo ba me na ka bibi na akyerɛ wo sɛbe hyɛbrɛ a wode firi fie baayɛ no ɛsi ehwehwem na adeɛ a wɔyɛ a ɛbɛboa wo no enipa bi wɔ adeɛ bi a wɔyɛ ɛbɛboa wo sɛ ka watwe wo ho afiri ho ɛna wonam baabi a wɔyɛ saa de na ɛmoa nana sɛbe afidie a yɛkasa so ɛkɔ akyire bebree sɛdeɛ esi kyerɛ kwan na akɔyɛ bi a obi a wɔnam asantemam ha wɔnim agona obi a wɔwɔ kyinkyiri bɛnkyɛn a wɔba agona kyerɛ na agona yɛ ne oduru a ofi ɛnfa paa na ɛhwehwɛ wɔ ibehu minua meda ase me wɔ agona asante agona mampon road uduru kumase a wo se opɛ Dr. Mensa opɛ asante agona ka uduru hɔ no mo tena mu a wo se besi wɔ agona commercial bank wo si commercial bank wa okadafo bebree hɔ kache omo se o kɔ hospital Checheku Portal Farm obiara do beba masone so anana yenwia bi asende message sesia na de wɔka ne sɛ sɛbe wonyini bɛto yɛ no ne fie de yɛse baye ɛna obiara si so yɛse baye asɛ no bima bia yɛ yɛse baye asɛ no bima bia yɛ yɛse baye asɛ no wanante nante ya wonya boafo ɔba ha na betima boa no ɔdawuruma emua wɔ hɔ a yɛde bɛboa emua no bi ɛne sɛ emua ne sɛ sɛbe oba yɛde bɛdan abosom no okay na ɔmo ahwem die ntira ama na basa sɛ yɛbayie ampa aduro no o kyerɛw na mamre na ayema na obɛkyi no ama wahu sɛ bayie na ɛyɛw sɛ nye bayie so na ɛyɛw na sunsun boni bi wa wo boni bi na wadi ɛna di wati nso a aduro no bɛkyerɛw ama wayɛ ho amamre ama ho ato sanity yena na aka no sɛbe ɛnyɛ sɛ oba no aka bibi akyerɛw bra na behwɛ bibi na behunu bibi yɛn yɛ wɔ ha ɛne yɛdi nkɔmɔ Bangre Katagi TV on YouTube and TikTok ni musonfo kwa amusu abana banam tia mene mudi nkomo yi mene konfo eya a owagona hospital ho ono ana mene di nkomo yi nana
yɛbɛsrɛ a yɛho sɛ sɛbe wɔ ha yɛ baabi a nnipa bebree ɛba wɔ hɔ, nnipa bebree ba ha bɛyɛ adwuma, nnipa bebree na wopɛ sɛ nnipa bebree ɛte wo nkan no sɛbe wɔhaw ɛnyɛ baako pɛ, ɔhaw firi fie, ɔhaw firi abɔnten. Nana wowɔ biribi a sɛ obi aba sɛ ohia bambɔ bi a obɛtumi de ataa n'akyi. Me nua bebree kwa. Saa nana. Bebree kwa. Bambɔ bi a ohia bi a woba me nana yɛ amasɔne so a. Daasɛ nana. Abosom nti yɛde bɛbɔ ho ba. Saa na tie. Sɛ wotu pan. Kwantuo sɛm. Sɛ wo yale. Yale bi a ɛda wo so bi a no. Agye sɛ gyimi ne ɛnkoa na mentimi nsa. Saa. Sɛbi Yesu Kristo kura ba wansa gyimi ne anifra. Timi masɔne so sɛ wo akwantuo na wonya wonkrata asɛm. Di ahaw bi a no to mbika bra. Oba asuofiri ne ma tigale mo eni ko musimu adawuru manti eni atiamfra ma ombe bibi amo nana yɛde mase bebree nana yɛtete sɛnea ayibosom so deɛ wokwae bi a ho aboadeɛ wonya nkɔ na wɔde nsɔhwɛ ne amanneɛ nam wo so wodeɛ no te sɛ nua ndase sɛbi abosom fie ko yin saa oba adwuma na ade baaye no ɛho amamere na abosom bɛkyerɛw bosom in charge me ma ha bosom in charge wo nneɛma na obɛma wapɛ ohwɛ dwumadie na ɔde baaye na nneɛma a obɛgye adomade a obɛgye de ayama wo ɛna obɛgye wagye di wi a asa wadwuma yiye ya no abɛda asa nana sese yɛde wɔ TV kakraka nyinaa bɛsi w'anim yɛadante atoa wɔ wo ha because ɛna mo ne dwuma paa wodie nti ɛna na wɔ ha ɛnɛ deɛ na bɛka kyerɛ wahwɛfoɔ me nua me da ase de mɛka kyerɛ mahwɛfoɔ ne sɛ bla na bɛsɔhwɛ na sɛbi wote faako a wote wade so wantu anamo ahwehwɛ wo kra akyi ahwehwɛ wo abrabɔ mu a wada nso na wo na agu abɔnten eti monhwɛ na montu anamo emla me nana yawo masɔne so na bibia so be yamam nana yabrabɔ ma yɛwɔ bibia yɛfrɛ na busa sɛdeɛ ne ɔmaka ne council no sɛbi bia yɛtu anamo apie nim deɛ da yɛnim deɛ wo yɛkyi yɛnim de betu yɛkyi na nana no monhwehwɛ mu a yɛfrɛ na busa na mpakyɛ yɛbu ha yɛ bisa wa ha pa sɛbi wo frɛ me kra na do asɛm to manimu a me konfo yawo mintimi amnyi wa no agye sɛ yɛhwehwɛm bosom ne ba ebehwehwɛm ansa ne wahu de haw ansa ne yɛtu ho anamo ayɛ abisa de me yɛ bisa wa ha pa sɛ obi wɔ ha obi sɛbi yɛ ana abusua mu ha no nyɛ nipa bi na kofa ba ebi a wo de wabɛto na wonim deɛ ha no wonim deɛ wɔyɛ a wo ho bɛtɔ wa sɛ ɔba nana hɔ na nana bɛtena se edi nkɔmɔ ɛka biribi akyerɛ nana hwehwɛ suman ma yɛfrɛ na busa ebi obehu sɛ wo ha wo nie ana asadeɛ wei na ɔyɛ a ho bɛtɔ sana na pa kyerɛ aha yɛ Bangre TV on YouTube sɛbi Bangre Katakye TV on YouTube yɛn nana kɔnfoɔ yaw ɛna edi nkɔmɔ a ɔwɔ agona nana ebadas nana baabi a yɛaduro no sɛbe wɔhoɔdenfoɔ biara na hoɔden wɔtitire biara na nebutire nana ɛde yɛ paa na wɔhoɔden me deɛ sɛbe ma hoɔden nyina ne mabosom na abosom no nso no ɔmo na yɛ adwuma sɛdeɛ meka kyerɛ wo no mesesa wote me nka pe odiifoɔ bi baabi a wogidie wɔ sɛ me konfoɔ yɛ akora na wo ma me nkyɛn ahwehwɛ odiifoɔ a waben wo konfoɔ a waben wo na kɔ ne nkyɛn akɔ nso a bibia ebeyam yo nana yawo yɛde wase bebree na nwumre yɛba wo ha yɛ no obedi nkɔmɔ ha yɛ Bangre Katakye TV on YouTube and TikTok sɛbe wɛ na hyia konfoɔ yawo a ɔwɔ agona ɛna nwumre yɛ na tena se ayɛ ne di nkɔmɔ fa yabrabom ɛne yana montu a yɛtu kyɛ sɛ nyɛ sunsum mu ɛna nikan ko an yɛnam sɛbe wo na ma nikan a ho kwan ba sunsum ho a na ɛhwɛ ama wo ɛsɛ di gya nananom ne yɛba nananom ho a nananom me ate ase sɛbe ɔno deɛ ɛnyɛ ɔno na ɛyɛ ɔno deɛ ɔde konfoɔ ɔyɛ pɔnkɔ abosomfoɔ wɔ hɔ deɛ wɔde ba no wode ba a wɔde bɛto abosomfoɔ anim deɛ abosomfoɔ bɛka kyerɛ sɛ wɔnyɛ biara no ɔno de wɔgyidie sɛ obetumi ayɛ a sɛbe ɛmfa biribiara ɛma nana sɛbe ɛnɛ nkɔmɔ a ba wiase sɛbe ɛmoa obu wɔ a ɔbɛboa wo koraa no yɛ ana ɛden wa wode hyeɛ wa busuani wa wadamfo wa bibia bɛboa no koraa na ɛden
tina na ye nkora bi se bi o mopo bi kura amna so se won ni din koma kana na se bi nipa ni bu ha kana koma ma na meboa me e wo wi ase na obi wudi bi sa ba wotimi bua bitimi bua na pa sa na tie yo na e wo kwa ba se na bituma ye se me kasa ni nyina ne se wo de beto bosom animu a bosom ne be yama se de ope pepe nana ye beda ase na ye free ha kono nana o telephone number no sabi apart from telephone number no o TikTok bi o bi a WhatsApp bi ana bi a no phone number bi a no phone number fa phone number no to jana tie fu a tie wo 0249 93 77 06 nana pagina number no ye 0249 937706 so ufri kumase na eba obefata ebe pia agona ufri afijase fa ho na eba obefa fijase eto be pia agona be duru agona hospital no kwa uduru afre na number no ye 0249 937706 nana ansana ye bekọ ka asemba manenche atitire ni abrempon a ehwe bangire katagie TV se omoba wo ha sebe omon ko ba bi basa no mbeje no nyam obi wo ha wasi machinache manyamwa fa bra konfo ya masore anase pe babi a woji hodi konfo bi a gini di na kokokoy sebe wiase no emwa de obi apemwa na me konfo ya masone yeso de umma abrawo ha obesan de akoda emitima ka chema dofo anu sede na atiefu nyina eti ahwefo nyina eti na de atudwa no wose ono de ohawo bi a wo no wo de bra na yenso bibia enhwe se nananom wo ho na wo gidi wo nananom ni nyina wo gidi wo nanam ti ne aduru ha ndi nana edi bibia be twa nana de twa to no ka wasema e twa to na yem o masema e twa to nyina ne se mesre nyame ene abosom ema obi bia wo te me nka na wo pese obi bia yeyie no yensire nyame ne nanam bibia be yeyie amai yebeda konfo ya wase ha ye bangre kataje TV on YouTube and TikTok sabe mo sonfo amena mo kasa ye frame kwa me owusu abanaba bibia ni na na number na tudwa bibia problem bi wa how bi a wo bia wo de frame na ni nkomo keke ebi wo na ye futuro keke no de ma ebi wo ha na ye akwankyere na de be ma wo ebi wo so na ye sana mpuo bi na ye tuo ene wana na aso sabe yen yedutu ya na asen ko ba bi basa akwa eno nti ne eduru na afi dimjana na betima ye ye gena na di internet dai se o YouTube o ba bia na wo hwe na wutie e wo TV afidikese yi so a ye ka che se konfo ya a o wagona de se uduru no ba na asem nyina etu bitwa ye beda obi bia se wo hwe ye na wutie ye da mansan nyina ase